Odan CTC TV. The American Biano of Anissa. Odan for na Jatum. Tell party. What I say, what Jatum? Tell party Jatum. Odan for Jimudi. Monty Tumu. City TV. COMOAKU. City TV. I want a place, Blaster place, no. Ghana local place, no. All of Biashe. City TV. City na. Keko. Boa. Asante Kotoko, Okom Apim, Beba, Asante Man, Asante Kotoko, Okom Apim,
Omosi ene se pole ekwa
Oya de sheprako eja na de ne beja wiase. Omuntumi ma omode hye ne nko samandeja. Omosra adohye busua kukuo mu mahene osahene kwaku ataji say shinop srada se ade toa onfa konkonwa fie onfa ngunsa na onsre pole say ensuo bomu kikirimu a pole mani tiriso na ensuso ametwi amfa ne chinkafo ene ne maso omuwie ya na omunwie omumeduku apeti abo ano eno so yemfa madehye no yemfa nhye ne nsam oduru asamado wonhim se wo baabusua bi mu na oni abusua ne tiniye ne papa abusua de odi gya no abusua se obesra acheame pole ye dehye nananom na betwere de wonfa nkonse do nanso entoma yi die wo mfa ngu pole so no wonfa nko didini ye o papa yenti ye bekai wo da omo wire mfi pole da ti sade ne papa abusua esie no abusua edamasie mu damasi akoy nyadwa eyeyi sade osani eni agora abusua sie ni what me man nana no nko samandeja okuta nshenti ade ni dabon na fei nintema epofa ntimani dinde ya hwe ya depabi da mienu ya hwe no papa da na ya frumpon dodo no afe no pole umukra dia kwentiminie anka leso awo ebusia grade papa yesemo nanka snap le di betwa safie leso so achame de go form dada je ni abre so oto oja yeyi leso kan say na yake best do for yenim nyamu ye na wotweda no na ye jana kwai kra samu se the trasia wiano a maboye ni nya pole kwai etumi won se pole watie anim ukoman na yenim sa odono bebo asante kotoko kuma pembeba yewira otikoko so epumso se tutu ojini tumu prakupe ntine ne pole yeye na yie wa hanai utubofo na bofo ma ye ba osahini kokwa de troje oseno eburu oseno nyado onumsa de ne wobi na wie bi nanso ena masante kotoko ni asante kotoko mpanimfo hwa na momba kukom ya de sete ebeto osahini nu wosimira intimi twanu ngofom na what you do na yo be dia mawo na mom ni body ni de dia de de kokugum ya ko sie ni bemu we de hie prekope nya bre papa de ni pa boni ni de ya na num samanfo ya bosom ya nsuo ya twe ho ahia ba twini pa number wa be tire dientia ade sekai akum ya de hier ya pole ya me fa unsie pole abraho
yana damri fadie yana ya afro kukuma de sidin opole be fu be nya dachi se de na osi tie dan so ni pa boni ni akwa nya do asire no pole 90 years damri fadie de na manu me da mase yɛda se kukuo mu akyerɛme hene no mu nyinaa